Wɔyɛ wɔn adwene sɛ galamsey boys bɛyɛ 200, 300 obiara kuta pump action na wɔn block Kumasi road. Yɛbɛfa he? Kwame Sefa yɛ obi a mepɛ n'asɛm paa, but the hypocrisy involved, because Sefa wɔn a wɔyɛ galamsey nyinaa no pɛ bi a wɔn bɛtena wɔn anim. Chairman General ɛyɛ Kwame Sefa abɛ react to claims a ɛyɛ Ɔkatakyi Afrifa ɛde bɔ no sɛ ne show ne so no, ɔmo a ɔmo bɛtena hɔ no, ɔmo a na ɛyɛ galamsey, na ɔno Kwame Sefa no ɔyɛ hypocrite sɛ ɔntumi ɛnsekyere ɛnka nkyerɛ ɔmo. Aha ɛyɛ Let's Talk GH Rumors. So ɛnɛ ne first time a wapop into my video a, mɛsrɛ wo sɛ wobɛ subscribe ɛde ama me na waclick ɛwɔ notification bell no so, sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛ upload new video bi a, ɛbɛ notify wo na wahyɛ ama me. Abusua, yɛnim sɛ for some time now, the fight against galamsey ɛno ara na ɛtrend ɛwɔ baabi a ɛyɛ social media organizations, baabi a wonam koraa, obiara ɛrekasa afa galamsey ho sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɛbɛ end. Yɛnim sɛ ɛpose a lot of threat ɛde ma yɛn temamufoɔ no, yɛn health, yɛn nsaase, yɛn nsuo ne nyinaa asɛe. Na ɛnam so ama yɛnim sɛ ɛyɛ Ɔkatakyi Afrifa ɔkɔ site to site ɛhyɛ yi nneɛma a ɛkɔ so wɔ hɔnom, galamsey site a ɛnam so asɛesɛe yɛn nsaaseɛ. Na ɛyɛ Honourable Abu Jinapor an ɛyɛ Lands Minister, ɔno ɛna ɛde bɛto dwa sɛ ɛyɛ government ɛɛplan sɛ ɔmo ɛbɛtrain security forces a ɔmo ɛde bɛkɔ ɛyɛ galamsey site na ɔmo de ɛnam so asweep off ɛyɛ galamsey koraa efiri Ghana. Na ɔde asɛm yi bɛto dwa pɛ, ɛna ɛyɛ Kwame Sefa kan ɛbɛka sɛ ɛyɛ galamseyfoɔ yi ebi oni arms ahan, etuo ne sekan ne adeɛ, na saa nkurɔfoɔ yi sɛ ɔmo mo ɔmo ho nso na ɔmo sɛ yabɛgyina kwan mu, yɛba abɛ attack Ghanafoɔ a, ɔmo bɛba power with full force a yɛntumi nyɛ hwee. Security bɛduru hɔ no na ɔmo ayɛ nea ɔmo bɛyɛ dada. Nti ɛnam so ma ɔka sɛ sɛ yɛampa sɛ government ɛde nsɛm bi sɛ egu akwan mu deɛ, ɔno deɛ n'ani gye ho paa. Yɛntie n'anum asɛm ne mmra. Woni sɛ we're creating a rebel armed force. You create rebels out of this. Enti ɔmo kura tuo. Enti yɛmfa sɛ nipa 400 ɔkuta tuo 100. Ɔmo kura ne saa kakra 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 kakra. Ɔmo dɔɔso kakra kakra na ɔmo abɛyɛ nea aburoni bɛka ragtag army. Kyerɛ sɛ sogyafo a yɛnhyɛ dɛ ntire ne ɔmo yie. Nti ɔmo wɔ tuo. Ɔmo yɛ mmarima, ɔmo nim to. Sɛ ɔmo decide sɛ Accra Kumasi kwan ɔmo block no, ɔmo yɛ nipa 200. Ɔmo bɛyɛ no easy. Easy. That's the bigger problem we're faced with. Sɛbɛn nti na ɔsɛ yɛtu so sa no sisi? Mo sɛ ɛba ban bɔ a, ɔhɔ so taa yɛ me dɛ, nti na meka ne saa no. Baabi a yɛgyae ma Sɛ ɔmo decide sɛ ɔmo yɛ ɔmo adwene sɛ galamsey boys bɛyɛ 200, 300, obiara kuta pump action na ɔmo block Kumasi road, yɛbɛfa yi. By the time a yɛde ban bɔfoɔ bɛkɔ no, na nea ɔmo bɛyɛ no, ɔmo ayɛ. Abusua, ɛyɛ Kwame Sefa kan an Chairman General n'anum asɛm a ɔbɛkae after ɛyɛ Honourable Abu Jinapor ɛde bɛto dwa sɛ ɔmo pɛ sɛ ɔmo de security ɛkɔ ɛyɛ galamsey beaeɛ sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɔmo de ɛbɛprɛpa galamsey ase ɛfiri hɔ no, ɛyɛ Kwame Sefa kan ɛbɛkasa a yɛapɛ ana Ɔkatakyi Afrifa se so mo gyina deɛ ɛbɛyi deɛ ɛwɔ wo paa na wo woyɛ hypocrite. Wo show no a woyɛ no so no, ɛhɔ ara na galamseyfoɔ no, ɛyɛ mpanyinfoɔ no a wɔyɛ involved in galamsey no, ɔmo bɛtena hɔ nso ntumi nka. Yɛntie ɔno nso so anum ase. Hwɛ mo hypocrisy ne adeɛ na ɛsɛ mo gyae. Kwame Sefa kan yɛ obi a mepɛ n'asɛm paa, but the hypocrisy involved, because Sefa kan wɔn a wɔyɛ galamsey nyinaa, anɔpɛ bi a wɔn bɛtena wɔn anim, anɔpɛ bi a na wɔn di nkɔmɔ, wonim paa so ɔmo na ɛyɛ galamsey. Sɛ You know. Kofoɔ yɛ sumɛsi ne ɔbɛnten. You know. So if you know and you think that is harmful, then tell them in their face that they are more than time. Nti ɛnyɛ ade foforɔ Ah, bia. ɛnyɛ ade foforɔ. Wonim paa, wonim ɔmo a ɔmo yɛ galamsey. I see. Meboa. Ɛɛ. Sɛ bɛka so, tell them. Ɛhɛn, in their faces. Ne nuanom ka ho, journalist foɔ ka ho, ayi politicians wɔn bɛtena wɔn anim da bia wɔn ka ho. Wɔn mo nyinaa galamsey. Eti ka no kora kyerɛ wɔn, ɛnyɛ saa? Na ɔmo nte ɔmo ho ase. Yɛn asesa adeɛ no a yɛyɛ no ɛtan na ehu. Ehu. Aha wei di anɔpɛ no friendly fire. Ɛnɛ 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 sɛ ɔmu du kura nyɛ aa, ɛnɛ ma hu ɔmu du Yɛn nyinaa nyɛ. yɛ wɔ buo must fight, but Pɛpɛpɛ, but hypocrisy pɛpɛpɛ. must That's stop. right, that's right. Wonim sɛ wɔman no gasee no ehu deɛ a, ɛnampa nso ehu. Ehu eyi, therefore. Efisɛ mmeranteɛ ne mmabaa no a wɔn gyina ɛyɛ galamsey site hɔ no, yàtɔ pump action ne tua kɛseɛ akɛseɛ sɛ kura wɔn. Sophisticated weapons. Yes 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 yes. Na wɔn mo na tɔm wɔn mmeranteɛ wɔn mo sika yɛde tutu. Wɔn ni kaprɛ kaprɛ. Pump action baako 16,000. Oni kaprɛ. Ɛyɛ ɛyɛ advance one a 35,000. Mmeranteɛ wɔn mo sika yɛde tɔ. Oni kaprɛ. Nyɛ politicians yɛ na tɔm wɔn. Wowia pɛ Eti sɛ politicians wo ne so bɛtena koraa. wo sefa kan w'anim Ɛhɛn. anɔpa awia anwummerɛ. Ɛɛ. Hwɛ wɔn anim ka kyerɛ wɔn sɛ nneɛma yɛ nkwaseasɛm. Ka nokorɛ no kyerɛ wɔn. Na wɔn akyerɛ wɔn Journalist foɔ ɛde ntɔma asɛn wɔn anim kurom ha. Ee. Wɔn ate muɔ. Nkurɔfoɔ a wɔyɛ prime ministers wɔ kurom a wɔn ate asi mu a. Documents Wɔn di foɔ yi. fɔ ɛyi wɔn di forest ne adeɛ. Wɔn na wɔn yɔnko no wɔn. Documents foɔ yi. Coffee shop mafia nyɛ wɔn na ate. Mo na mo te. Eti wei no deɛ papa ɛɛ yɛn nyinaa yɛ filiw. Nanso sɛ wonim sɛ deɛ ɛkɔ so no ehu deɛ a, let's look into the face of the people And tell who are them. committing these atrocities and tell them. The truth. Na nkwasiasɛm no a wɔdi no ayɛ yie. Wei me nuanom a wɔwɔ akyire a wɔyɛ galamsey ne adeɛ yi, Ɛɛ. bebree no ara mafrɛ wɔn akeka kyerɛ wɔn sɛ nkwasiasɛm no a modie no ayɛ yie. Munyae. Ana maa mo a wɔwɔ ne sɛ moanyae a mɛbɔ mo din o. Wei no Sɔre hɔ. akɔyɛ biribi a ɛwɔ hɔ nti na mede ate akyire. Na no Sɛ hwɛ. ayi Konongo. Na sɛdeɛ ɔkatakyie afirifa seɛ no no, ɔse, Kwame Sefa kan wonim ho bi, wɔn a wɔbɛtena hɔ no nyinaa you know them, you should be able to point out sɛ wo woyɛ bi a nti gyae na ɛnyɛ, woresɛe yɛn nsaase no, nso sɛ wontumi nka deɛ a na woyɛ hypocrite. Na after ɔkatakyie afirifa bɛkaa saa asɛm yi, ɛna ɛyɛ Chairman General, ae, ɔno nso so baeɛ na ɔse, me menyɛ hypocrite o, if wose wɔn a wɔbɛtena me show so, menim wɔn sɛ wɔyɛ involved in galamsey a, ɛneɛ wo nso so wonim wɔn nti bɔ wɔn din. Yɛntie Kwame Sefa kan nsɛm no nso mmra, meba a yɛbɛtoa no. Na wahwɛ aa ɔma abaa no so, abaa no ankɔ fam koraa. Nansa nkyi ɔsɛ hwɛ deɛ woyɛ wanyɛ yɛ ama mabɔ oh yeah ɛne abaa no koraa ɛwɔ soro koraa ɛma fam koraa. Woyɛ saa abɛɛ nsia a ɛda foforɔ bi ɔka sɛ wanya yɛ ahombo a ɔgyina hɔ na ɔserew. Ɔnsuro bio. Oh dabi dabi dabi. Eti saa na yɛayɛ galamseyfoɔ no sɛ yɛne wɔn ayɛ ara ma wɔn ahu sɛ sesei wɔn akeka ɔman no ne aban no anum ahwɛ wɔn ahu sɛ sen biara ntuam. Nti deɛ wɔn pɛ biara na wɔn yɛ. Wɔn sɛ yɛkeka keka a ɛnkosi hwee. Mpanyinfoɔ bi na asoma wɔn. Wɔn yɛ adwuma no ma mpanyinfoɔ no bi no. Wɔn nim mpanyinfoɔ a edi wɔn. Ɔpanyin saa deɛ de biara mo kaa mi si mo mmɔ din nso obiara edu apɛ na obiara suro so bɛbɔ din mo mmɔ din yɛ mo si mo nim mpanyinfoɔ asoma mo mmɔ din. Yɛsi o yɛsi saa akonnwa yi mu yɛsi obi wonim deɛ a ɛna na wo nso wɔ problem. Nana wo na abɛka no wɔ mi media so ɛna mi si bɔ din. Watumi abɔ media obi a na kokofo ka sɛ aban no ayɛ adeɛ sɛ ɔpa galamsey adwuma problem ho ntoma no ne adeɛ wɔde ma tu dwa no ɛnyɛ mediafoɔ na wɔka sɛ wɔn na wɔn bu yɛ saa adwuma yi. Mɛbɔ mɛ mɛ mabɔ Erastus din. Minim deɛ TV3 foɔ nso ayɛ nansa yi ara. Ɛna wɔn bɔ hwan din ɛna wɔn bɔ hwan din. Ɛsɛ wɔn de tu dwa ama amanfoɔ adwene akɔ so sɛ. Ɛna wɔn bɔ hwan din. Dabi nka ɛnyɛ din bɔ no na mɛka mɛkyerɛ wo sɛ. Wɔn pa saa asɛm yi ho ntoma bio. Onim ne nti a. Ɛma yɛn nipa yɛn ho so sɛ. Adeɛ yi. Wone nea nti a ɛyɛ meka ɔhaw saa kɛseɛ. Ɛhɛ. yɛ man mu ha. Wonim sɛ nkɔnkɔnsa wɔ Ghana ha paa. Oh. Serious. Wonim sɛ. Fa mfa toa so sɛ Serious. nkɔnkɔnsa wɔ ha ɛna pasɛm suro asɛm. Pasɛm Ɛnso suro wɔ asɛm. ha. Yɛsɛ obi de me akɔtena radio station bi so sɛ wɔn a wɔyɛ galamsey na ebi ba me program so. Ah, me- me- Na me deɛ mentumi mbɔ wɔn din. Meanwhile ɔno nso antumi ammɔ din. Wo so wonim nkurɔfoɔ a ɛyɛ galamsey a wɔba me show so. Kwame. Ba Nkurɔfo pɛ asɛm suro asɛm, ɛna ɛma kɔnkɔnsa. Nti wobɛte ase o, Nana Ɔhene Nto ayɛ sei, Kokofo ayɛ sei, Kwame ayɛ sei, wei ayɛ sei. Wokɔbisa no sɛ, bɔ din. Ɛnonom nyinaa wɔ hɔ, Professor. Na afei ɔmo dwane. Ɛnɛ, yɛka sɛ there is corruption in government a, na obi aka sɛ yɛnkɔfa evidence mmra. Nti sɛ yɛamfa evidence amma a, na kyerɛ sɛ corruption nni hɔ. Yɛbɛtumi aka no saa? Yɛbɛtumi aka no saa? Obiara ka sɛ corruption wɔ man yi mu o. Na obi bisa sɛ okay, Wamfa corruption evidence mmae de a, ɛne corruption ni hɔ. Ɛne yɛnyi ntum saa nso ɛ. Yoo. Nti nti yɛbɛkeka gu nkurɔfoɔ so saa. Obiara ma obiara din nti corruption ni Ghana. Corruption ni abaa mu. Nti obiara ma obiara din. Ɛne yɛnkyi obiara. Ayoo. Nti galamsey no. Galamsey kura nso ni hɔ. Ayoo. Ɛɛ galamsey yɛnkyi obiara. Ayoo. Nti galamsey ni hɔ. Yɛakyere nipa bebree gu. Abusua na ɛyɛ Kwame Sefa kan ne response a ɔde maa Ɔkatahyie afiri. Ɔkatakyie Afrifa based on sɛ o claim sɛ ɔmo a ɔmo ne show so na ɔmo ana yɛ involved in galamsey a ɔkyerɛ mu sɛ ɔno Kwame Sefa Kayi no yɛ hypocrite. Ɔno nso so say sɛ me nim deɛ a na wo nso wonim, because wo na wo point finger no, wo point one finger ne nyinaa hwɛ wo so. Nti sɛ menim deɛ a wo nso wonim, nti you should be able to point out sɛ nnipa asɛm esi ɛna ɛbɛtena wo show ne so a ɔno ɛyɛ involved in galamsey. Mɛsrɛ sɛ aha ɛyɛ Let's Talk GH Rumors, so ɛnɛ ne first time a wo pop into my video a, wobɛ subscribe ama me na wa click wɔ notification bell no so, so that me uploading new video bi a, ɛbɛ notify wo na watumi ahyɛ ɛde ama me. Na mɛsrɛ sɛ mo ada ne dan nyinaa, mo like na mo subscribe no, meda mo ase paa. Yɛbɛsrɛ sɛ media no ɛyɛ very powerful. Yes, the media is very powerful. Ɛwɔ through media no ana yɛte information bia a ɛwɔ sɛ yɛte. Nti saa banta wonim wei bi, wonim wei bi no, ɛmfa hwee ma. Yɛbɛsrɛ sɛ if we are preaching about galamsey a ɛnya, let's channel the focus on that, sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛbɛboa na ɛyɛ end galamsey in peace. Any update biara ɛbɛfa issue yi a mede abɛso mu ho no, mɛsa de abrɛ mu. Afei so new ones bi a ɛbɛ pop up, any trending issue bi nso, mede bɛba abɛso mu. Me din de Nana Akua Asantewa. Meda mo ase.